Mkasiye de wo ko Brim Central mensini mu apoye mantem no emu na emfie mienu nie na eja eto Akyem da adwam ya na nka adwadifo yi ehye kwan se empanifo ba be kokorasi wo bie mama wo mo sebe ya obenya baabi ato wade na nso wahwe ni mu a ema senti wototo asere wo mu ahye bedwani assembly ne mpanifo sada Roma omra ye wo mo Adwadifo beye oha a omo Akyem Oda adwom ene Adom News Central for etwetwe nkomo no omo se wo mo adwa eja etomu beye emfie mienu ni a aban no anya ho hwe no eyade a eha om ewodwom wo mo akire mu se bebi omo niema ebegu kura eyade a edin wo mo nam sansem nso ede adesede eto aban nanim se ne obeye bibi afa ho ama om yahyen enso to a eboyen yenya baabi ndwane enkote ena awia no nso bo a no nso ye gina awie misa obekọ no wankasa wo nipadua na wanua enti oncho se obeya aman a onye ne ntemman na yenya kwan bintena anya sa ebedu bra obekasa wa ya de na awie no na nipa wu since edwa ne hye no ye hu se panyin bia bekasa bia ye si dwa na amaye awie boye nso hye ye nso togu ya so ma menum nso so enyo mu nyina na ewo ahonde enam ewia no so omu wie nso omu san beji tektika ho ohaw pa o ba no de yesere ne pa onna nani enhwe Akyem Oda ndwa no maye yesam tia wa ye ka kira na ne sei ade kase pa eda oda man akoma so ye dwa no ehia ye je enti afie we de yesere no na da Roma omomodin se edwa no obeya maye When amrashe bedwani owo Akyem Oda Alexander Akwesi Akwa ede ato adwadifo yi anim se aban no ede niema egu akwam se ne obesi edwayi foforo ede amom wo kire adwadifo yi se wo mo enya abotre na aban no ensi edwayi enfamom edwom no hye no mampani be hye ye bot ye besi edwa no migidi samanfo ehu TV so se ma ko demonstration se as edwa no wo hu gbe be ceremony ade se be kase yi mpanifo aba ama contractor aba bedwi asase no so ebu dan no a na ekonko ho nyina no egu amenne contractor hihia ya no e kire se enche bia no contractor ne ba be hye edwa no ase de meka kire ye ma menum dwadifo no se me hye bo e ka kirom se meye na mampani nso e ba ye ebeka ebe hye ye bo ni ade no na se ye ma me na atoshi common fund administrator womo na omo de abansika eba be ya maye